Na wodi awia ne bosome sensen wiem na wo hye se awia ni adekyen so na bosome ndi anadwo so wona wo ma ensuo mu na se eto a agrada ni enyinam ebubom ema emframa jampanturudu ebo ema adasama hunu se uyo nyame na wotumi so ode ne ho ofintim frente opata akon agekon a wodi kunkum abokum yatamfo Odonfo, otumfo, obatampa, odomankuma, okokroko, osahene, ampentem emuaten. Omate se woni su kriti ya wisia. Intina so ofidi sumfo ni sumi ya fidie ya hunhum ehurikenya fidie a uyiye mfiri mu. Obromnufo, onwanwani, tetekwafo amoa, prekese jamedu a ofiti kruti a yete wonkan wa fiefie. Okofo jefo nyankopon nana omintiminim katawre a wodie eden wona wutumi tabiri okwabrane ehwefom osisibrisie jatabiri obirikisi nana odotokese a abrempon akonyini eni adehye tena wase adwunwunu esanom wase adekurom nsuo daasebre kantanka mo apiafo mo anyado tetebotan odefo jampanturudu oborebore boade wodie ehia obribi da abodie nyina ye wodia amawia amame amansuo amankwanya nkopon ufri tete daachi echirichiri yonyame na wobe yonyame da mresante ni asante nyina wo yonyame na wobe yonyame tete botan otiti tutu kofo omwa omintemrem sisi osisi brisie jatabri obirikisi nana odefo osoro hene nyankopon jampanturudu wona osoro ni asase nyina ya wodia me nyankopon wo ho na wo baabia maje nkwa ne medimafo tre ne nyankopon konkono ne asafo urade unkuto na mesomoda aka emirika kabi ama tun mana wakan asam aba tun wamba oba de na dan kontompo wala de boto obirin kan tara fatwa wala de boto sara yesu kan asembi kan kama Jesus answered, there are written the prophets many parables, wherefore thou oughtest not to attend to the letter but to the sense. After sama kwansafo ba obakan do wa atweflo ya atweflo waye kwansafo ba obera nko school do ho kan samna so wata so pian ko pono ho na waka na nkofo a won ma atwo no wa atro na nfudo ba ni wala ka asemi osa asem dada nfumudu ni ho antofo fraba Bible Quran nfumudu wo ho tuma lo de ni na za atro ho scientists ekwesi e wodi biase nyina tuwo yi ne epei doctor fo owom de tumo wona so biase nyina ko pa wa ko school akasa nse mu hu akoso school bi ya tumo wona bade nazi anse biase na dem no sanda nse ko so nyina ya kontompo amancho wa adiri se nyama sama abonso hu osuro Nyame Somafo na kwana abonso hu osuro Bible na Quran ashamansi na mukite so mabira tuma bade ni na adi na wiase ayaso bi sara nkwanso nchere Elijah no ba na wiase bi yaso bi Yesu reka asamse oge nsam na obaka mo asoyi obi ho awado adwe na wode kyerase e ba de nsi mistake oba ni Moses ba akwade daada nsa wo cho na asam Oye bako sana watro empo Yesu kwa ba over 150 years Sara Mark osha asma cho na sam Mark o romi onye zanyi na ono cho zanyi na sam ko ba cho ndai nti Yesu kede ko For all the prophets that are 144,000 whom God has sent into the world have spoken darkly. Ete sama ya mina asma pon obakan bankwa shafuro bakan o su suwom so akile suwom a o se do bon ya na kwat nti asene
mo ka Bible no won to ntrase nso na mara ya dem nso na mara ya dem sa Bible wo to ntrase ni Christian so ni Ghana de Christian so onye Ghana ha o botuma wo mbe mbe but Ghana ha pa de nso bi ha won to ntrase de mun fi sam na kwa ya ko ba ka mo so isu wom so ko isu ma no se bi ho ya ne kwa enwa da ma obra ma bi o Ghana ha mun ga gwa so dem na mun yan mun wontam ma babo se mushine se no atohum mun ya do ye asmo sa so dem ko But after me shall come the splendor. Yes, let them Yesu mechi no tell ye papa Yesu amda ya nkopon no ka said of na Yesu mechi no. But after me shall come the splendor of all the prophets. I'm not sure what na baba. What do you know was baba? And shall shed light upon the dark. No, but the kind the best is shimna wa mother the animal. You shimna wa Bible no mun Bible na wa se trauma hu. E president bo bi ho. Ya bro for the nko. Bible ya bro for the. No mu Israel ya po shimnu wo ho. Oso Yesu ba. E na awoza po mu na Isaac wo zo kwa ba afọ. Yesu de bi o. Answer them kra. Wasa se wo to ba wa brem. Ozo onyi na kwale. Ozo ye Moses na ahwa we. Ye je so na ahwa we. Na asofo mpo na asofo won hye Nyame. Asofo mpo na asofo won hye Nyame. Won wo ndam. Nti nkonto mpo Israel for the mpo bi wom. Asomye kan. Amen. Ozo ma enu mechi mo ozo won na wo so no baba. Ko because he is the messenger of God. Now, boy, the kind of person is sure one mother there. Stand on the Nyame Somafo. Maybe an action. Into my ma, into Yasi na a Christian. What kind of edge was the wooden one so? And can be that. Now, so being can be that. Now, it's in the human was the Uncle Platon. About some asshole. Yes, was the wooden one so a cat, then you get a couple of pounds. Now, now, one of them will go to Hey, ya ko pon abo so na asase na e ke na tami na yare se no ambo ma wadma yeye ndo wana obo mo wadma yeye awo bra Christian fu mo bra da mo ka se nsa mo bra no mama ndo mo tro mo ka se mo ba bra mo ka se atum wada asum je ka hu amen e yo hu na hu enda me pra mo ya ka se mo ka bi so de ja Nyame Somafo Yawoh. Ma ya nkyerɛkyerɛ no kyerɛ sɛ mattresses na ɛnkyerɛ na tumi nwuma no abɛda di wɔ Ghana ha na tumi nwuma no ba yɛbɛhu sɛ Bible a ɛyɛ Nyame n'asɛm a yɛgye abɔ so a yɛka biribiara kyerɛ yɛn mpɛ sɛ yɛbɛte no ɛbɛduru bi yɛbɛhu sɛ saa Bible no mfomsoɔ bebree wɔ mu. Nyame Somafo Yawoh sɛ Bible na ekuta yɛn a yɛsi yɛn gye mu ma ne nkɔ no tumi nwuma no ba ɛba abɛdan nsɛm a ɛwɔ mu a ɛnyɛ nokura no nyinaa bi na mpo ɛnyɛ Bible no nkwa nsɛm a scientists for aka egu yɛ school no mu a yɛkɔ ya yɛkɔsuasua no nyinaa sɛ tumi nwuma no ba ɛba abɛdan saa nsɛm no nyinaa bi akyerɛ yɛn ama yɛhu sɛ nsɛm bebree na ɛnyɛ nokura a yɛakɔsua no wɔ school mu Nyame Somafo sɛ ɛnyɛ Bible deɛ borɔfo de aba yɛ ekuta yɛn mpo na deɛ ekuta Israelfoɔ no nso ɛno nso fomsoɔ bebree wɔ mu a tumi nwoma no ba ɛba abɛda no nyinaa bi na Israelfoɔ nwoma a ekuta wɔn no mmerɛ a Yesu baeɛ no na wɔn gye di sɛ Isaac na ɛyɛ Abraham ba a ɔde ne kɔbɔ afɔreɛ no Yesu baeɛ na ɔkyerɛ wɔn sɛ daabi ɛnti saa ɛyɛ Ishmael ɔkaeɛ no na wɔn mpɛ sɛ wɔbɛgye etum nti wɔn sisa wɔn ba sɛ wɔn to abɔ no na Yesu kyerɛ wɔn sɛ mo nim deɛ mo yɛ na asɛm a ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ saa na ɛte na ọmụ ọmụ chọrọ saa ne yɛ atwerɛtwerɛfoɔ ne asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɔmụ nsoro Nyame ɔmụ na ɔmụ ayɛ ne saa Nyame Somafo Yawoh sɛ saa buku a na Israelfoɔ kuta no mpo mfomsoɔ wɔ mu nkankan deɛ kuta yɛn aborɔfo na akyerɛ ɔbrɛ yɛn ɔse Bible na ekuta yɛn Yesu baeɛ no ɔba kɔɛ dedaada ansa na Mark sɔre yɛ sɛ ɔtwerɛ ne ho nsɛm Nyame Somafo Yawoh sɛ nsɛm yi a ɔtwerɛ yɛ mfomsoɔ wɔ mu a wɔn abɛkɔ akɔkɔrɛte no na mpo Mark no na onye Jew ni na onye Israel ni oye Rome ni na beba ne sen na Rome ni akotro Israel ni ho asɛm a nokura bɛwɔ Nyame Somafo Yawoh sɛ nsɛm nyinaa ne kyerɛ sɛ
yɛn bible ne yɛ koran na ekuta yɛn no ne nyinaa esum wom wei na ɔmo yɛ kenkan nsɛm bi wɔ book of Barnabas mu kyerɛ yɛn a yesu n'anum asɛm a ɔkaa no wɔ hɔ ɛkaa sɛ asomafo a ɔmo baayɛ ɔmo dɔɔso na nsɛm a ɔmo de baayɛ no ɔmo kaa no beebuo na ebinom wɔ hɔ a esum wom nyame somafo sɛ esum a ɛwɔ mu ne sɛ nsɛm ne bi nyɛ nokorɛ na ɔkaa sɛ ɛno no nyame bɛsoma ne sumani aba a ɔno na ɔde han ba abɛto nsɛm yi mu nyame somafo sɛ han ne yɛ deɛ ɛnyɛ wɔ mu no ɔbaa bɛda ne nyinaa di akyerɛ yɛn na ɔda ne nyinaa di kyerɛ yɛn a ne mma yɛhu na ɔkyerɛ sɛ saa sumani no ɔbɛba no ɔno yɛ kɛse wɔ asomafo no nyinaa mu nyame somafo sɛ nsɛm nyinaa yɛ ɔno na ɔbaa bɛda n'adi na tumi nwoma ne ba a ɛbɛbiebie nsɛm ne nyinaa so ama yɛn ma yɛhu sɛ bible ɛkuta yɛn no ɛno ɛnyɛ papa sɛnea yɛyɛhu mu no nyame somafo sɛ ghanafo yɛni nimdeɛ wɔ nyame no asɛm ho nti na asɛm yi nyinaa yɛgu so kan a yɛdi akyire a yɛnsesa yɛ adwene firi yɛwɔ nimdeɛ wɔ ho a nka yɛbɛhu sɛ nsɛm a ɛkuta yɛn no ɛnyɛ nsɛm a ɛsɛ yɛdi akyire saa ɔnam da nkontompo no ho so agu mɛfirim nti bia bɔ nsɛm ba ha ahu bra ma anka so wɔbrɛ wo gana ha yɛabɔ ɔkyerɛma ka tum ne mu asɛm kakra bi akyerɛ ho tum mu man na ɔkyerɛ ada a wɔde bɔ po obi akoma ase da ebe ade wɔde bɔ po yesu ba asɛ obi ɛnda ma mframa wɔ obi amframa kɔ tum man na ɔkyerɛ obi amframa wɔ asase do tum man na ɔkyerɛ mframa ankasa ɔmo de pɛn ehwam kubiara de leduma yɛ sɛ nsuo bɔtɔ na nsuo bɛsɛn ɛsoro na ɔhyɛ asɔre bɔ fam mframa baako bɔ mu na makɔ ɛno so wɔayɛ wɔ adwuma a nsuo bɔtɔ mu aka afɔ kuro yi na bɔkɔ apɛ ɛtɛ de nsuo ntɔ hɔ na nsuo bi ayi hɔ eyi na wɔn a yakubɔn asɛm no ɔsɛ eyi na wɔn a ne mu nsɛm osipi sɛ ɔkɔ osipi a ɔtɔ ɔyɛ ne kwan sana wɔn a wɔde kan da yi ɔyɛ bible quran ɔyɛ ɔtɔlɛ ebien kɔnsɛn muhammad mi sɛ na tɛmɛ kan ɔkɔ yɛ ɔbɛ 21 years sana wɔtɔ asɛ wɔsɛ hadith na nsɛm bi wɔ hɔ a ɔkɔdo yɛ ebi ɔsɛ wɔn ho a wɔn abɛkɔ ɛto wɔn bible de obi de 50 years na wɔasɛ asɛ wɔkyerɛ na nsɛm ɔkɔdo yɛ ebi ɔsɛ asɛ na nsɛm wɔn abɛkɔ ɛto wɔn john mark na ɔtɔ yesu n'asɛm ɔyɛ peter interpreter ɔyɛ romi latin kasima kan ɔsansi hebrew nti ɔkɔ romi a ɛna asɛm a peter bɛka na nso wɔakyɛm akyɛ ne nkurɔfo latin fo ɔyɛ peter interpreter nti ɔtɔ asɛm a peter bɛka na wɔ yesu ho na ɔbɛkyerɛ wɔ yi bi a ɔbɛkyerɛ de peter so awura daadaa eti nsɛm a ɔno ɔno kyerɛ wɔ yi sɛ bi pɛrɛ wɔm a wɔn abɛkɔ akyɛm dɛm na mo baabu no so nti na mo kenkan de bi ama yɛ yɛrɛ san dɛ nkontompo ɔbɔnsɛm so na de okyiri na da papa na yamasam a ɛhwɛ no ɔyɛ no kwan ti yamasam papa wɔn mu a ɔwɔ osurom maka asɛm tumi ma no ba wiase nyinaa bɛyɛ yie de bada ɔsɛ na ɔbɛdan wiase no ɔbɛyi nkontompo afuɔ na ɔde nokora si wiase nsuo a wɔ wiase no ɔbɛyi na ɔde kanya si wɔn abɔfo ka kyerɛ wiase okyi ne ho mokɔ sukuu mokɔ sunyane university mokɔ sunyane wiase ɔnkyi ne ho tún wọn bẹ kyerɛ mbẹ efu ẹni lóko ha n'ọba si kɔ ha ɔkyɛ ɔbɛkyɛ turu yẹn apɛtɛ eti sɛ tún mu ba ɔbi ara nka nkyɛn ɔpɔ ɔba abɔde toɔ wɔn ana de bɔ toɔ tún mu bɛ kyerɛ mbɛ efu ɔbaa mpanyin sɛn na bi ɔwɔrɔ ɔbɛworo ɛwɔ doctors akɔ a bosom akoro obi mu bosom akoro bi de wɔsɛn ntaama apɔ yɛ dɛ ma ɔka kyɛ mu bi na wɔde ne kɔ theatre. Two man which madi name it's a brofo or your home brofo papa send the brofo the way to the papa ilaja na ba send the one who in one because some say ilaja na ba one brofo to mokoko obey the minimum na fi wo ya go pora sem ono wa ya hwehwe ama bi na ba wo sumu akun dedu so wa go for the bata am no mo on time point yet am mama de bi an ko hospital obey ntitia 1969 na abɔfo de bɛrɛ wakɔ bɔsɔn da aba ɔyɛ nkontompo mu nyɛ amoro kɔ sukuu kɔsɔn yanni 1969 bere a mɛka na maa sɛ wɔ hɔ atɔ fm 3 years ago da ɔyɛ nkonto yɛn kopɔ wɔn ntum kɔ wɔn ba da beebi a wɔkɔre wɔn ba mo nkyerɛ hɔ obi a ntum ba ntum akyerɛ wɔn so wɔn abɔ hɔ beebi a wɔkɔre ɔno ano pɛpɛ kan
ɔsɛ ɛwɔ ewia da so mede gye na mede bɔ ewia na ewia no hiti no ɔyɛ 1800 na meda 800 bra asase no sɛ ɔde taa do mpo a ahata nyinaa ba so na aka mmerɛ ka mu asommoa da laagere humbo ho aso bɛsi wiase ɔto na wɔyɛ tundo abanse wosɛ abarema ɔdɛ wɔtɔ de kyerɛ nsu ɔdu hɔ a ɔkra bɛyi hɔ bɛnya wɔbɛtena ase ɔse bi na baabi na awia no wɔ no na ɔno bɔ fam heat no bɔ fam ɛna wɔdu apɛ ahia yɛ apɛ ka ha na ɔgye no ma pɔɔkye do pɔɔkye mpo no mmerɛ yɛntumi pa ase anaaboa na bi na bɔdu bɔ so no na ɔgyina 500 ɔkɔhwii bɛyi kɔhwii wɔn ka kyɛ bɔtuma akɔda bɛgye no ma yie asomdwe nka ho abira makana ma sɛ bɔ so pɛɛpɛ na Trump no press secretary de bɔdɛ the biggest fraud in the world ɛkò nsira aborɔfo wo ebi gbogbo aso wɔyɛ kɛse paa yi ndi yɛ akɔ bosom daba yɛn kɔ bɔ mba mo fɔ wɔhwɛ mo ɛho ɛmi na makana ma sɛ asomdwe nka ho na yɛ bi nti wɔn nara akekra ɛdwa wɔ so wo bi wɔn nso makana atoma akyɛw sanni ma kɔ wɔn kana sɛ. Nyame Somafo Yawoh ɛkyerɛ mu sɛ mmerɛ ti nka ɔbɛma yɛ tumi nwoma no a ɔka sɛ ɛbɛba ama yɛbɛhu nsɛm a ɛyɛ kɔhwesɛm bebree wɔ yɛ Bible ne Koran ne mu no bɛma yɛ mu sɛm na kyina ɔde nsɛm bebree bɛfiri mu aba ɔma yɛ nkasa yɛdi kan a ɔde kyerɛkyerɛ nsɛm ne mu no ɔka sɛ nsɛm ne bi a ɛwɔ mu ne sɛ yɛka sɛ Yesu baa no ɔbɛkyerɛ n'akyiridifoɔ no sɛ ɔmobɔ mpaeɛ a ɔmoka sɛ yɛgya ɔwɔ soro ode ho nte Nyame Somafo Yawoh sɛ saa kasa yi atamdidie a yɛde di Nyame nti wo a wɔdi Nyame atam ansa na wobisa no deɛ ehia wo no wogyiri sɛ ɔde bɛma wo Nyame Somafo Yawoh sɛ kasa wei nyinaa yɛ ade a yɛakyerɛ no wɔ Bible no mu a ɛnyɛ sɛm nokorɛ na tumi nwoma no ba ɛba abɛyi wei nyinaa pie sɛ na Yesu kaa wɔ Book of Barnabas mu sɛ sumani ne ba ɔba abɛda sumasɛm yi nyinaa bi akyerɛ adasama Nyame Somafo Yawoh sɛ tumi nwoma no a ɛba no ɛba abɛma wiase nyinaa yɛ hee ɛnyɛ sɛ Africa nkoa anaasɛ Ghana nkoa na mmom aborɔfo no mpo no ɛbɛba abɛda nsɛm a ɔmo akikakika ɛnyɛ nokora no nyinaa ebi akyerɛ adasama Nyame Somafo Yawoh sɛ ebi ni sɛ Yesu baa no ɔka sɛ obiara nim baabi a mframa ɛbɔ de firi a baabi a ɛrekɔ nanso tumi nwoma no na ɛba abɛda na di baabi a mframa wɔ ɛna baabi a ɛrekɔ na tumi nwoma no mpo bɛda na di ama adasan ho sɛ mframa a Nyame bɔɔ no yɛwɔ mu ekyikyɛmu eson Nyame Somafo Yawoh sɛ kyikyɛmu eson yi ebi na ɛboa ma sɛ nsuo ɛgyina soro na ɛba fam a deɛ ɛtɔ so enum ne deɛ ɛtɔ so nsia ne sɛ ɔmo anyɛ ɔmo adwuma a nsuo no bɛtɔ afa kuro ha na wobɛdu apiati no ne nsuo no ɛndu hɔ yɛ Nyame Somafo Yawoh sɛ wei yɛ dwumadi a mframa a ɛtɔ so enum ne nsia no ɔmo ɛyɛ Nyame Somafo Yawoh tumi nwoma na ɛba abɛda nsɛm wei nyinaa adi akyerɛ adasama na mpo Nyame Somafo Yawoh kyerɛ mu sɛ mmerɛ etwa mu kɔ na aborɔfo no kaa sɛ ɔmo akɔ bosom so aba Nyame Somafo Yawoh sɛ nyɛ nokorɛ na bosom no ɔmo ntumi nkɔ hɔ firi sɛ ɔsɛ ewia na Nyame bɔɔyɛ no ahoɔden a efiri mu ba no ɛyɛ 1800 Nyame Somafo Yawoh sɛ deɛ wada n'ani akyerɛ asase so no yɛ 800 na ɔsɛ ɛbaa bɛdu asase so ha no yɛ Africa ha no ewia no baa bɛdu ha no na n'ahoɔden no so ate a ɛnam 40 ɛno mpo na sɛ yɛ fam a yɛyɛ dede sɛ yɛntumi na ɛbɛdu bosom no so no na ɛnam 500 enti wei buroni bɛyɛ de akɔdu hɔ Nyame Somafo Yawoh sɛ 3 years ago na ɔkaa asɛm wei wɔ hɔtɛfɛ na ɔkaa yɛ no ɔkaa sɛ borɔfo no baa anaasɛ ɔmo ɛyere ɔmo ho ba ne nan sɛ ɔbɛkyerɛ ɔmo baabi a ɔmo kɔɔyɛ nanso obi ama na nka ɔmo baayɛ nso a nka ɔbɛkyerɛ ɔmo baabi a ɔmo kɔɔyɛ na ɛnyɛ bosom no so Nyame Somafo Yawoh sɛ ɔkaa asɛm no nyinaa ɛnkyɛn ɛna Donald Trump ne press secretary bɛkaa sɛ ade a ɛyɛ sisie wɔ asase so ni sɛ borɔfo no abɛka sɛ ɔmo akɔ bosom so aba Nyame Somafo Yawoh sɛ Donald Trump press secretary ne bɛkaa yɛfiri sɛ wate deɛ Nyame Somafo Yawoh ɛkaa sɛ ɛnyɛ nokorɛ Nyame Somafo Yawoh sɛ bebree na ɛnyɛ nokorɛ a tumi nwoma no ba ɛba abɛda ne nyinaa di akyerɛ adasama ɔsɛ borɔfo anaasɛ scientist foɔ ɛde baayɛ sɛ asase a yɛte so ɛkyim ne ho Nyame Somafo Yawoh sɛ ɛnyɛ nokorɛ baabiara da sɛ asase no kyim ne ho mpo borɔfo yɛ na sɛ de baayɛ sɛ ɔbaa nyim a Nyame Somafo Yawoh sɛ ɔmo sɛ nyinsɛn ne di bosom akora sɛ ɔwo Nyame Somafo Yawoh tumi nwoma no ba ɛba abɛkyerɛ mo pɛɛ nyinsɛn ba nim mmerɛ a yɛsɛ nyinsɛn ne edu ansa na ɔbaa no awo no
na brofo no esense omudi etu ose busuma kronti ebi owa na endu ho yepo omusi umra pa ho ese doctors nkoji wa wo Nyame Somafo se ni nyina tumi nwuma ba be da sa asem ni nyina edi atira da sama ma yahundokura no enti na se tumi nwuma no ba nsem bebre be dandan wiase be he Nyame Somafo se a doctor fo ni bia omudi aba scientist fo ni bia omudi aba de kuta ye wo ye Bible ni ye Quran ni mu nyina no bebre na be ba be pie se enye nokure Nyame Somafo ase mpa kwa ya kwa ya ka se ye ja wo suru ube wonte no ono obeka ho asema ma ye ansa na ye free ha no cho abrofo kontompo ne bi se se da sana meka chiro oda abra osu na ho akwa no bosum do awa akwa no asase na awa akwa no onhwe nsuo no wo nsuo ho a wotu wo da wakat na ho na eyi wakachira hu mi wonka nchira ni asuje ka hu wakachira mu ya asepi wonka nchira ni adam da bi ma wakware nsu nto wale so nsu omuna wo bebe akwa na ase nsu ko na ofi ba asase do nti ba na ko hu short aso ho asuje ka hu mama ka ma ta ase bere nsu wo bebe wakware na nsu omuna wa da ma asase na ase ontumu nkwaso mo ye nti ko na ofi tagu asase do na wo nso osuro ko nso osuro nso okoso ma ye obere o magana fo do wa yan ko pa waso no obere ya bayan ko kenkan imam te ya sama Christian fo ka ntina humre bian nso do wontam yareba ahoche ohie papa onye pete accident nso ba to go modern train Matthew asampane to ye sent to moye akon. Dementi mu so eyi. Eneja e wosoro wutinu wonso. Asi ye ja wosoro wutinu wonso. Aboa atoro wo le dia ko prata mi na tendi. Akere ma se mi le dia ko prata. Na so ka emra wo sha se wo kan over 50 years ago. What to Roman Catholic. Wakaka sia bodinde o ba ko sin ko mu ehun de na eje de bia hana mo bu asafo no ko o sande what's your guy pro ho then ebe ya me no pro na da so ho ye mistake no one can tro mama to be nkada asunje ka hu amen so mo bo wana kana eja wo so wudi won so fe edna tam o china ba na bia ko pratam na aba na ma basically yeah wa go pa wa wo ko ada pocket na tell me where ka ba from scam copy the brand you know mo ana yes into Christian for brand Nyame Somafo ya ebusa o kire Nyame asemu no si esema ya ka se ya ja wo soro wo de ho ntew no ya didi a ni edi Nyame asemu ya ka sa asem na ye hwehwe wo no ye be de no nsaka Since way egusu ya kept over 1,650 years ago. A man Roman 40 or more so a friend Roman Catholic Church no. And egusu ayaka assembly na so. Obia just as so obeka assembly from so. Nyame Somafo say wait na ya obisa so for say. Nyame ba na musori amusu wa frem no. Se nyame bia frem wo adan na sa nyame no wa dan sa assembly ye di kire mu say. De mo kan no mu didi nyame aten. Nyame Somafo say we and medical transfer for the say nyame bia from na so ye nimenti egusu aye ka we Nyame Somafo say ubo so say eja wo so ode hu nti no na wadi nyame atem na nipa mpo a eye papa wo so okodidi na atram na wo si eja ma miskal ko to bia na wo sha odbe ma wo na nyame o hata so udidi na tem ansana ubisa no de ehia wo Nyame Somafo say onye ma wo na weti na Christian for yeguso ayebre ye bompa yesu enye ye ma yefu se de bia ye didi nyame atem wo sa asemi ho kasa Yesu okan wo Israel kasa Yesu okan wo Israel maka akira hom na won twana all me huna ka agbompel obeto isa ma kwa na ta kwa so especially mba na bra wo bra oye le de bia mu dia ko prato so do kaka Ntitemo ayo binu
Also, one Hinzimra, one European was asking. Asema, mimi kena kwa yin. Yesu aka oto man said Yankopon na hinzo ide ombra. Eyi chere bira Yesu ba Yankopon na hinzo ide ombra. Wapa adu na mbra ha. Ekise so wa adu na ewu da yin no wapa mbra. Bira Yesu ba Yankopon na hinzo ide ombra ta aso do ko so ho. Ọsọ àti Yesu àzá Yankopon na ye wo àzá ọsọ do mo wa yam Yankopon. Mo ni Yankopon ọpẹ. Wọ́n sọ the man by the umbrella mother sọ mọ́sọ́ wọ́n yẹ dẹ́ wọ́n yẹ bi 2000 years ago afi na aba afi na akópọ̀ náà yín na aba afi na àgbà àwọn ẹ̀nà wọ̀ sọ wọ́n yẹ akópọ̀ náà pẹ̀lú afi na aba ẹ̀tì dàbí mmiri ọ̀yẹ́ nhyẹ́ mọ̀ yín pẹ̀pẹ̀rẹ̀ a n'ankasa ọ̀pẹ̀rẹ̀ ní mọ́tọ́ yín pẹ̀pẹ̀rẹ̀ a ọ̀pẹ̀rẹ̀ onye asòyè wọ asase do yín pẹ̀pẹ̀rẹ̀ a ọ̀pẹ̀rẹ̀ owó ẹ̀ ọkọ̀ ahìmẹ́rẹ̀ mu. Da ọbẹsẹ ahindu n'ase ọsàn ahindu sikita wọn mu dàmú ọsùn ahindu ọ̀nà ahimansa àti okita nsẹm wọ́n ti yí papa fọkọ ahimẹ́rẹ́mà yẹ wọ ọsùn ahindu ní mu àná bí a bí nsọ adé nà mímí sẹdẹ dàdàmú àwọn àwọn wọlé dáadáa pẹ̀lú wà abẹ́rẹ́ mu dẹ́rẹ́ wọ́n yẹn ọ̀dẹ̀ nkọ́ ọ̀fẹ́ a wọ́n bọ́ ọbẹ̀ yẹ ọkọ ahimẹ́rẹ́mù wọ́n yẹn wọ́n lọ ṣẹ ahindu ní mu àsáàrà àti mọ́dẹ̀ẹ́dù. Man fi àwọn sábà pa ẹsẹ àwọn kò tí ì sè ọsùnmọ man fi àwọn sábà pa na àwùjọ tó mi yẹ bi da wọ́n fẹ́ àmọ́dáwá ti tètè sè ọsùnmọ mu mi yẹ bi sẹ́dẹ̀ ìyẹn náà wọ́n mu dẹ́gbẹ́dẹ́ ẹ̀dẹ̀ yàgò fọ́ yẹ mìíràn sẹ́nu ọ̀yà abọ́sọ̀nsọ̀m ọ̀nà àná mu dẹ̀ ẹ̀kyi nta àfi yàgò pọ̀ náà yẹn aba àfi náà àdá wọ́n yẹn wọ́n sọ̀rọ̀ ọmọ yàgò pọ̀ ọ̀sọ̀rọ̀ dọ́m wọ́n yẹ man abọ́fọ̀ wọ́n yẹ man ẹ̀túnṣin wọ́n yẹ man ẹ̀túnfọ̀ wọ́n yẹ man ẹ̀lájẹ̀fọ̀ wọ́n yẹ man api na aide aba asase no. Nyame Somafo Yawoh so a wɔkyerɛ nsɛm no mu na nkasa ɔka yɛ di kan no ɔbɔ so sɛ brɔfo no bɛka kyerɛ sɛ ɔmo baabi a ɔmo kɔ wɔ soro no ɔmo akɔ ho asase bi wɔ hɔ a ɔmo hyehyɛ anim sɛ ɔmo nya nsuo wɔ hɔ a ɔmo bɛkɔ akɔtena hɔ. Nyame Somafo sɛ sɛ wo sei no brɔfo no bɛtumi aka kyerɛ yɛn a yɛyɛ nipa a yɛtete hɔ yi na nyɛ ɔno ɔfiri soro baayɛ no nyɛ ɔno na brɔfo no bi asɛm sei baa bɛdaadaa no ɔkyerɛ sɛ baabi a nsuo ɛmuna a ɛtɔ gu asase so a yɛhunu no ɛyɛ asase na ɔmo ka no n'ase ɛna nsuo mu na a ɛgu asase no so nti ɛbɛyɛ dɛn na saa nsuo no atra hɔ ma akɔ asase a ɔmo kɔ hɔ no ne so Nyame Somafo sɛ ɛmba da sɛ saa nsuo no bɛtumi akɔ asase a ɔmo kɔ so no ne so ma ɔmo anya nsuo wɔ hɔ ɔsɛ asɛm bi sɛ no mmorɔfo no de baa bɛdaada yɛn nipa a yɛwɔ asase no so na ɛnyɛ ɔno enti saa buroni no a ɔde nsɛm sei ɛbaeɛ a ɔde baa bɛdaada yɛn no ɔno na yɛn bibifoɔ yɛfɔm sɛ Nyame a yɛsom wɔ mu Nyame Somafo sɛ ɔno deɛ nyɛ n'anim na tumi nwoma de baa bɛda nsɛm wɔ nyinaa bi akyerɛ yɛn na ɔse yɛgya ɔwɔ soro odi ho ti na ɔkae sɛ nyɛ saa ne yɛka no no asɛm a ɛsɛ yɛka anaasɛ kasa a ɛwɔ hɔ a ɛsɛ yɛka a sɛ yɛka na Nyame bɛtie yɛn mpaebɔ no ɛwɔ hɔ ɔbɛkyerɛ yɛn ansa na wakɔ na mpo ɔma yɛka kinkan sɛm no a yɛka wɔ Matthew no kɔ aseɛ no na ɔkaa sɛ sɛ ɔmo bɔ mpa a mo serɛ sɛ wɔahende mmra yɛnyɛ wapɛdeɛ wɔ asase so sɛne yɛyɛ no wɔ soro no Nyame Somafo sɛ Yesu na ɛkaa wei na kyɛ sɛ mmerɛ a Yesu ɛba asase no so no na Nyankopɔn n'ahendeɛ no mma asase no so yɛ ɛnti na ɔkyerɛ ɔmo mpaebɔ sɛ sɛ ɔmo bɔ a mo serɛ sɛ Nyame ne hidie no ɛwɔ asase so na ɔmo nyɛ n'apɛdeɛ wɔ asase no so sɛ na ɔmo yɛ no wɔ soro si apɛdeɛ a ɔmo yɛ no wɔ soro ɛma Nyame no na ɛmma asase no so yɛ enti na Yesu kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nsrɛ na saa nneɛma no ebi mmra asase no so Nyame Somafo sɛ afei na saa ahendeɛ a Yesu kaa sɛ ɔmo nsrɛ na ɛmra asase no so no aba afei nso Nyame n'apɛdeɛ na ɔmo yɛ no wɔ soro hɔ no na Yesu kaa sɛ esuafoɔ no nsrɛ na ɛmra asase no so saa apɛdeɛ no afei na ɛno nso abɛpia asase no so na ɔse wei na ɔrehyɛ nsɛm bisa Nyame asɛm no ɛna obisaa sɛ nti ɔmo a wɔn bɛto ɔmo a ɔmo ahu dedadeda ɛkɔ no ɔmo bɛyɛ dɛn na ɔmo anya ahemman mu akɔ Nyame Somafo sɛ Nyame sɛ ɔmo a ɔmo ahu deda akɔ no sɛ ɔmo bɛnya ahemman mu akɔ a ɔmo din bɛhyɛ ahemman mufoɔ no din mu ansa na saa ewiyemre no ɛso anaasɛ atɛboda no so Nyame Somafo sɛ yɛnti nyamesɛm papa
enti na yɛgu so a yɛbrɛ no nke yɛtie nyamesɛm papa a nke yɛdi yɛn ho dadaada. Yɛnhwɛ ahende no ho asɛm kakra. Na ho asɛm mɛhwɛ Daniel 2 amankana asɛm no ɛkɔba ma yɛbɛkyɛ. Ɔno Nebukadnezar na ɔso daa. Na daa na ɔso statue ohoyi a ɔyɛ kɛse paa. Bɛda no kyi no yɛ fɛde ɔso. Ɔkɔtɔ nkɔpɔpɔ anyansafo a wɔwɔ mmarima nyinaa sra Ghana ha asɔfo marampo nsofo a wɔyɛ sunsun wɔkɔ sunsun asɛm na wɔbaa obiara ntoma anka n'asɛm na wanhyɛ n'ase. Nti Daniel a ɔyɛ Nyame Somafo no ɔno na ɔbɛkyerɛ ase. Na ma ɔkɔwie ya dɛ empire ɔbae asase ebe no ɔne ho daa na ɔhene Nebukadnezar ɔse. Na Equal 2 verse 44 hɔ a ɔno de bɛka ama 44 hɔ a ahende no a yɛka asɛm eyi Equal asɔfo wɔ obiara ma wɔn ɔkan ɔmo Israelfoɔ kan ɔmo daabi ahende na fi na aba. Daniel nti oyɛ bi titi mu aduane anan. Ɔsena ahemfo wɔn nda no mu na ɔso Yankopɔn dɔma ahende a wɔrensɛɛ ne da do. Eso wɔrenda n'ahende India ɔman foforɔ bi do. Na obobu ahende yi no mpɔsɔpɔsɔ na wama wasa. Na ɔno de bɛgyina obɛgyina ne daa. Obɛgyina daa. Asomdwe nka ho. Amen. Ensi dama anyinze no nka ho asɛm wakra to ma no akyerɛkyerɛ mu. Da maka no Rabi ɔno yi abɔso Yankopɔn ɔno na ɔbɔ so na asase sɛ ɔwɔ mi na da. Israelfo wɔ nyim Bible Rabi wɔ nyim na de ban. Quran Rabi wɔ nyim na de ban. To ma na ɔbɛkyerɛ Rabi na de ban. Osada Equal ya obi master, obi teacher, obi doctor, ɔhene kwa wɔpɛ no Rabi. Ɔyɛ nkontompo. Equal Quran po na ɔyɛ ayɛhosɛm koraa. Nke wɔpɛ obi wɔ ne ba na ɔde ato Rabi. Ɛyɛ asɛm yɛ hu papa. Enti to ma na bɛkyerɛ ne nyinaa obi na hu. Dɛ abɔso Yankopɔn no Yankopɔn abɔso na asase no ɔna Rabi. Na Bible ntoma nkyerɛ Quran ntoma nkyerɛ. Osana Gabriel na bɛka sa kyerɛ asɔfo a wɔbɛ yɛda. Yankopɔn wɔbɔ Gabriel abien kɛse kɔ kakraba na kasa kyerɛ. Yamna asɔfo ya bɔtum Yesu do bɔtum kwanse Muhammad misira tum kan do. Amen. Nta mo yim na bɛka kyerɛ ho. Gabriel kasen ɔna ɔhwɛ ɔwɔ Rabi side. Gabriel kakraba on baabi a wɔn ɔno yɛ hɔ koraa. Nti onyim Rabi na de bɛ Gabriel ampo onyim na de bɛ ɔbɛka kyerɛ do. Na dem nti ɛna ada a wɔyɛ ahembi ɔno da ko no Rabi na kasa kana etufu eso ako wɔn ma kasa wɔn mbra. Na yɛwɔ tumbi a wɔfɔ ne Yawoh ɔno Israelfo wɔfɔ ne Yawoh. Eti Israelfo wɔyim Yankopɔn Rabi wɔyim. Israelfo wɔyɛ mo ko Yawoh no ɔyɛ Yankopɔn bɔ so asase mu. Ɔyɛ tufu Rabi no ba. Na so ɔno Israelfo san Yankopɔn wɔ so. Ala ɔyɛ tufu Yankopɔn ɔno do ɔwɔ ɔno yɛra ɔno wɔ so wɔ Yankopɔn ne. Na dem nti bira Yawoh opi Rabi no mu no opi yin. Ebe Elijah funu wɔ so wɔ mu poi begyina Rabi na yim. Da mutumi a wɔpɛ no Yawoh anada Elijah funu wɔpɛ no Yawoh. Esi da mutumi na ne dubeza da asem wɔda sɛ wiase bɔkɔ awieyɛ ɔno wɔtena asase do ma asase anya asomdwe ne bi na ahye da mmiri Nyame Somafo Yawoh ne dwumedin Yawoh na ogyina do na ɔno ɔbɛtena asase do ma wiase anya asomdwe na abɔnsan wɔpɛ wɔsɛ kɔ wiase koraa. Ensi Yawoh Israelfo kan Israelfo mbɔ wɔnyim Yankopɔn bɔ so na asase wɔnyim. Ensi na mo ke tu ma ɔreba ɔda asɛm kwa pɛ wiase.
ezi afi ni akupana hinde wiase ezi mbi na ba so ntu ntu musum mu no che esede mutum na ase ese akupana hinde na ase ntra ma hindi na afi se oyimpa se hu nyansa na ba sha asa umboto asase dum na afi iwuso eyenyema mako Nyame Somafo Yawoh say ahindi no ka ho asem no obekirikye mu kakra na we na eda ya bi akim Nebukadnezar sum ya ofre nimdifo ne kuro ho so obiara ma osumdaye bi na adechi ye ne refi daye na wasum no to afre nimdifo mo wo kuro no mu osise na Ghana ne ye ka ye beka se malamfo ni asofo ni dinsifo ni akonfo mo wo kuro no mu no saa na saa mre ne eti King Nebukadnezar from nyina no kire o se wasum daye bi na ne refi daye ne to mo ka daye ne kire no mo kire na ase Nyame Somafo say omu nyina timnimdifo no mo ba ne nyina timi aka daye na kire no na Daniel a Nyame ni sumani ni ono kwa no tumi ka daye ne kire King Nebukadnezar na saa nsem no wa Daniel ni nwoma no mo kae no Daniel chapter 2 the 42 no na Nyame Somafo 44 no na Nyame Somafo verse 44 no say one day yankan ni enti ehwase then e kire mu say daye King Nebukadnezar so ye no ohunyi kese bi na o kire mu niam ya di boss ahunyi no ni de esi ye na o kire se kwere ye no na eboba be free so be pai ohunyi no Nyame Somafo say ni nyina ko kire se empire bi be piasa ase ni so na empire ni nyina tu be twa no na Nyame na hindie ni abasa ase ni so na sa hindie no na Nyame Somafo a kire se eno ene ya hindie ba be trans asase ni so kopim ewiye no say ahindie a oka ho asem no tumi a agina so no osese ne oka ye no Nyame obo so bo asase bo mu nyama nyina no ono ni bi ni Rabbi na sa Rabbi no esanse ye nim ye enti obi aka de opefa ho Nyame Somafo say we asomafo mo ba asase ni so ni nyina Nyame Somafo a kire mu say Gabriel a Nyame bo wo mo a eye angel a omo ebi asem ebre asomafo no omo wo chichemu yenu akesifo ho na kitwa no ho Nyame Somafo say kitwa no ba bi omo wo no omo ndu ba bi akesifo no wonte omo nim nsem bia fa Rabbi no ho akesifo no kwa no nim Rabbi ho asem na saa mre etwem ko ye no Gabriel amoba asase ni so ni Somafo no be kasa ye ni yanketwa no to mo nim de Rabbi no ni diba na diba a oba be ka kire asomafo no Nyame Somafo say wenti na Rabbi no ewo Bible no mu ewo Quran no mu na so omo hu enkire ye o say wenti wo be pa na obi efre ni master so o Rabbi uko Israel obi master ye Rabbi teacher ye Rabbi o say doctor from Rabbi Nyame Somafo say we nyina yankoto po a esa say ye ni muti ene ye ni sa o so ko promotion mu po bitumi wo ne ba no wato ni Rabbi Nyame Somafo say we yankoto po na tumi mu ne ba e ba betritiri we nyina Nyame Somafo say Rabbi sami okaye no ono kwa no tiro na daku okaye say Elijah for anase tumfo akobi efri ni mumra Nyame Somafo say okaye sa no tumia epie free ni mu no e tumi kese a ye fra ni Yawoh osisa Yawoh no na Israel for efra ni say Yahweh se besi ho no na Elijah for akron na okaye say omo free ni mumra no omo free sa tumi ni mu pie ye na osisa Elijah for akron nyina omo nso ye fra mu Yawoh na Nyame Somafo say za tumi Yawoh yi na eye tumi a emra edi ekire ebeba betra asase no suma asase na nya asomdwe nti Nyame Somafo say za tumi no na eye ahindi a epie ye say ebeba betra asase no so a edi asomdwe bebra asase no Nyame Somafo say za tumi no eno na ewiye mre aba asase no so ni to no Nyame Somafo Yawoh a oba ya o kire Nyame ekire kwan yi za tumi no na ogira so a odi eduma Nyame Somafo za tumi Yawoh yi na eba asase so a wo nipa odi hu be hyem aye osuma odi aba efre na asomdwe tonton som no odi hu be hyem a na sese tumi a Nyame hihye se ebeba asase ni so a odi asomdwe bebra asase ni so odi asomdwe beba asase ni so ansa na ewiye na ba no sa tumi na odi hu abehye ase sa tumi na beboa wo ma wo tra asase so ubenya asomdwe ubenya ahoto ebi abobra na uhu so a wanya hima mu akọ awiye emre Kristo fa na wo mu ma na wo Kristo nso wo mo asam hwe
kwama na wɔyɛ Christian fo nsa na wɔba ntontom so na meke Nyame Somafo sɛ yɛ Christian fo ayɛ ansa ne yɛ ba so ntontom so yɛ pagya yɛsa da ma ba sɛ ba yɛ ɔte soro wɔte ɔbɔ statue de na wɔsɔ yɛ ho na sɔfo ya no Yesu na kasa de kasa wɔ ndo de akyiri no Yesu aba akɔ na ndo de akyiri aba wɔsɔ do awo nti eyi na atwa ɔyɛ ayɔkosam na ebe na aso nti yankopɔn na hinzin api na aba na ɔsoma ogya na ntontom so yi nti mbebere a abɔ ho ya na aba abɛhyɛ mu ɔwɔ bɛnya nkwagye o ɔwɔ bɛnya nkwagye ɛbrɛ kɔ nti yɛde mo bɛfira wɔn sɔ so ɛbɛyɛ no wɔyɛ wɔn kyerɛ ho a yo Nyame Somafo sɛ ahembi a ɔka ho asɛ no Nebukadnezar daeɛ no kyerɛ sɛ boba bi bɛbɔ ohoni no buboo no saa boba na ɛbɔɔ yɛ no Christianfo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Yesu Nyame Somafo sɛ ɛnyɛ nokorɛ fi sɛ boba no ɛsi ɛbɛba saa ahembi no bɛba ɛnna ɛdi akyire no na Yesu baeɛ no na ɛnyɛ ɛnna ɛdi akyire no na wei na asɔfo no kyerɛ mu sɛ ɔmo nkyerɛ akyire no mu no kyerɛ sɛ Yesu bɛsa aba biom Nyame Somafo ɔde yɛ aseresɛm na ɔkaa sɛ wei nyinaa yɛ nimdeɛ a yɛnni nti ɛna yɛdi akyire saa na saa ahemdie no ɛno na aba asase no so sɛsi a ɛno ɛnam ɔsom a yɛfrɛ no asomdue tuntum so ɛde di dwuma wɔ asase no so nti wei nipa a wɔadwen bɛyɛ adwuma a wode wo ba bɛhyɛ ɔsom a yɛfrɛ no asomdue tuntum so mu no wo na wobɛnya ahotɔ wɔ saa ahemdie no mu wo nso na wode wo ho abɛwura Nyame n'ahemdie no mu a wobɛbɔ bra anya ahotɔ wɔ mu na wo nso a woanya ahemman mu akɔ awieyɛ mmerɛ ɔsɛ mmerɛ kɔ nti ɔde yɛn bɛsi ha na ɔkyena watoa so ama yɛn